ko sampra ba na nyem we ya we so no na die we se so anyi anwu dia ho hwa no wonim say we ya mumu yo de e bedu woni mu nko na nyina na samu suo no sa menyam na bofra hu wo meyam na doctor you know enya abortion yes ebio abofra na fra wodie num awodie na apai egro wa maame ne bewu na doctors a save abofra no and our save maame no yem fra na abortion ebio yes fa blood as then that we yam yakoyi eno nya abortion ye was abofra na mfomu ye ana baby abofra ne se na gro e bekum maame no yia enya abortion ye was save nipa ne life amen amen ye was say nipa ne ye save ne life and ye abort say o about to be pa me ba che what ase kwasem ma bo ma dwem po se nyin se we de mempe akwara na anyare monti asem ni o onyare awode honkan na mom ma sima dwiri pise akwara we de mempe so obewi ase eno nkomo ni yedie no jemeso amen amen also miscarriage asono no ebi are ka say when you sign ba 5 months but awodia na no abie ena nsu awakwala no nyina twe pie ena doctors hwa ubewu ye gira sa akonya no so nyame ya we ni ayi wa firi sa wo wuo num o ma wa dwena boso se abofra o se o yam ni wukoku no amen amen enti dia me passa tie fontie ni sei yan sama ya kan sa me wododo ahwa na bahwa nkwala no ene ya number 1 number 2 akwala na menyem no de me di ka wo no osha onyai amen amen ene ya number 2 pa number 3 bama ne sabofra no onye o senye ne ba menso men pase ma wo mparaba ene ya number 3 number 4 jebe so amen amen me juma binti ma kwantuo nti me wa form 3 afana me be wie school nyin sa ni ntimi ma me nyana exams that's right ba ta dia se pa inteno me ntimi ma bofra ne ntra ho number 5 me ma me ya elder deaconesses me papa ya elder me papa ya sofo enti se me manyin sa we tra ho me papa ni mbegu ase kwasem pa ntene ye beyi amen amen number 5 men boy amenene nyema ya no men pano me mo me bo ma dwem pose me ho na kire me that's it me fano na wa boa me ma wiem school ana se me dia akonyim ntime mpane ba monti asem ni yo pa ntime ko abort amen amen ebio na me nim saman no wa yere ana menene ko ye bibi na nyinsa de abai aba me katsa no no so ntimi ngware me te wasa me boto abofra no me be kansa ma tra mu me trasi a me sese ya no se sansama me bo so nyira wonjira
so ye bia wo ka moja kagufo ho Yes. wo hye moja edi bi magu monse sa de no nso at times ye yeria ni asa be jiro se ye nu ye ho ana se nyame mfa ncheme be ba cha wate ase Ba. the real free trust some aka say de onim papa na wanya no aya bone ma no the real free trust some aka say so wonya no kura nim nim dia na so boa pa koye bone a bone wanu ye ni ho mawo dia ka hwetira kwan aya temu the real fi na me pase en sama me kan wodwene ko akiri amen Amen. me nan fofo sere me na tipamfo after me mame kura sada na ma wo se entwe ma wo se nkrane ma wo se nkura enti bi koni pamu ana me fere what you say Yes. sani pa corona o dwane ma no nipa corona so hwehwe sika dodo o hwehwe adododo Kwasem. what you say Kwasem. sani o ma wo nyame bagira so de abufo asetrane se woni ji sika ho ata akra ebe wiase Papa. yense sani o ma no nso na me pasa jo we can Psalm 117 Psalm 117 verse 1 to 5 Psalm 117. verse 1 to 5 Psalm 117 verse 1. 127 Psalm 127 yeah 127 verse. 1 to 5 Ose se awurade ansi dan no a. monti ayo wasisa urade nyankopon wansi da no a Won a wosie ye ho adwuma kwa. full stop nipa don na betimi akase ona hwane ma Yes mo. this Semba. voice inti osisa urade ansi da no a Won a wosie ye ho adwuma kwa. wana wasie ye ho adwuma kwa ana matu okosen se nipa don na betimi akase ono ana hwane ma Eden. enya urade me ba se wadi ase ahode a wode ba ya adwuma aya urade dia Ba. monti asem ni ye ti asem ni ye amperimfo se oma woni dia oma dia nya dia ban enchew urade se David se urade ne mehwafo won so se na ehwe oma what's a switch osisa urade ansi da no a Won a wosie ye ho adwuma kwa. wo ye adwuma ne kwa Se awurade anwe kuru no a. wanwe kuro no a Ɔyɛmfo si ho pɛ kwa. ɔwɛmfo wosire ho pɛ kwa Ɔse kwara na mutu ahema sɔre kyerɛ asetena di ɔbrɛ aduane. wo sɛ de wasi dia kwa ana wosɔre ahema ana nte sɛ mekɔyɛ adwuma na madi me berɛ so aduane Oh. sɛ wotwi ahema kɔɛ no ana awurade se ɔma tɔfoɔ mɛtɔ a Kabede. wobɛyɛ dɛn de asɛm no ye Ɔse hwɛ awurade agyapadeɛ ne mmabani. ɔde ka to warning sɛ mmarima bɛbɛ wiase nyina ɔmo yɛ awurade agyapadeɛ Na yɛfiri mu aba yɛ akatua. na yɛfunu mu aba nyame akatua monhyɛ no nso nti sɛ woyi barima tugu a sɛ wonyi nhyɛe na ɔyɛ barima a wɔyɛ nyankopɔn agyapadeɛ woyi ne to twene a wode nyame agyapadeɛ woato akone ebakyɛ montema asɛm no ase Paa.
woyi barima to twene a nyame agya bade wato akone enti so pese on fan chawa this all ko hwe ba bia de to ya na afa de ba agya yani ati wai bisabo bia ne original ani mparifo a ya twachie wagya bade pa wo bitam to kone a na so ni bari baduro se me pa chaw de ba kan ni say ko fabra maninti ana do ba ko temu the batawati ase wakaya fura ba is talking about the seed is talking about the lady obaya ketua what ase barima ye ajapade obaya ketua amen amen enti sawo wonyi san babarama ayakatua number one dream person no bayi na twa twene a wato nyame agapade ato akone beba twa what ase yen samra bio me baba oya seed akonte se wodi amango na bano wode to baabi na wodua ebesa fifi na so bebre enti se wotwitwa na ba no mu pe na se woye nipa bonini wo pesa mangu free wiase be ba to ade ase fine enti so far as ya seed wo ho no amangu free wiase da enti the moment ya benyi se oba ya obayi na to atwena no wo pesa enipa seshi the cow from this war amumuyofo yan pa chow kakao abortion yan pa ni fwani sama o kan se nipa doso wiase anso onu na wakasa nipa doso no onyi ni homfrim we ba chawa di ase anka wo kasa nipa ni doso no na wo wayi hu afrim no one you mafrim na fly there by at the person can be the chamo John 5 no Isaiah 21 verse 3 down Isaiah 21 verse 3 down Isaiah 21 verse 3 o senti masini mu kame dwedwe we ba kan som bi atirawo Jemasa amen. Amen. 3 down to 11. Enti masinimu kama dwedwe. Wase masinimu oba banyi sayo. Na wafenura nom. Na wako hospital. Ma yetinsa na yi abofra na to akono. Wase enti masinimu kama dwedwe. Echima kama se ofo chem. Ti asemni yo 9 months nuri. For sure. 9 months nuri. But ema dwumoni amanya ni nuri amanu num ntino na sinimu akana dwedwe achama kane sabi owofo akano ya yementi asem yawa ayanunti obi akasa ne ho wonte me hu ayira menti me hu na de me hono ayira nunti o hu na de bia makoma ka pari na koma na wonu me bokim kim ehu amma yetitiriti onyanu maduro no wie na se efasa we hola afa no osuro wono ne de wo kum obi wonde wo so na sitia ono ne block obi sama o mawiase ne ba na oba wiase ne ada se wo nyame akatua ana so enyankopa ajapade wo block no but do fa ne ho kakra no kuma ka pari ehu amma yetitiriti ehu amma na yetitiriti amanwumre han a mehwe na dane me awopopo kenkai ose wotopono ose kuntu ekete odidi na wonom asafo hene monsore ose monsra echem hongo na de awurade aka chemini ko ne fa owemfo ko gina ho me da se ade ama hunu awo nipa hono no
dia meme de ya no me pesa bi baba me so yina to adwene odi wuwa me ba sa dia se mpa dia meme de ya no me pesa bi baba me so mpa enipa ya abonefo to the point to say ya nibrefo ya greedy akai ni panko nanka Ghana nyina nipa nsia netea nani oma wo Ghana nyira ya soamo dia nipa nsia no me pa tawati ase mpa entina akodum pampanso a ya wode awosha condom ana na yire hia ayi ne hunsia to aguro eno ya honam nimdie anam nyankopɔ kwa so ya wa honam nimdie so a ya ya aduro se fa sha onsa ho no kwase mpa obaba dwaman fi apem onyem seed na ba form nipa no aduro no ba sha no on say the city and indirectly no you are not dry. That's right. You are trying to block the hands of God. You are challenging the authority. Oh, God, Satan, woman will say, your boss will say, abortion yet. And if I say, when one yam Kurana, walk or your abortion. Oh, yes, why? In the Satan or Portugal, no who made to her, no swabber dana. That's right. What you are, Batiano. I also sum nyame na akobo nsam jim wonu si awa sofo a womo so anya nyame honhom ana kasa tira won into their supporting flesh mo fo asa na emeso kasa fa ho amen amen anu bebre o mo kapa wodi awon saba soso wonu wantimi ahwe mo e bone anu na sam sisi so nyame ansi danu a ɔdansifo yɛ kwa wɔyɛ kuro na de osiri ho pɛ wɔyɛ kwa wate ase mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ be very extra careful gyeme sɛ amen waware ɔbaa no yɛ ne ho adeɛ ɔno na wofa so ansɛkɛ waada ne wafura ha saa kakra bi a no wanyem broda only obi a wonya sex no anyam apart from marry obo so wo mu tetea no ade ne nhia da sama ho sama pasa kora ne nya 1.5 year ana 2 years me ba tawa ta ase ntialomo se me gro na me no hia obanyam desire te de 1.5 year ye nhia ye mienu nyina ye na saa Jerusalem, amen. Obi anchechero. Oh yeah. Now the moment here, obabu adwum person no be sia, now you are prepared. Person go la mele o. When you say obi ahani ye, akoyi na wodi amienu afiri no yam. Yes. Sari abaya oba ni yin say biu. Ni na chino still, na what chere no. You onye no se awo ba me na yehia ni but okoyi na yira wodi atugu ye no a wamada soto ho no wonyanya ye onye ahwe nfie afan Quran wa ko fa desoa yasoa ade asoa woni ye yontam bate what is here me ba sami kan bi di tutrim ka samri yan trusting kaso ka Christopher because uni nyame nkura dwen baako adwemmoni wo tirim wo udini ya counter from ratofo woni mo ono nyame ade a waye ada ya funu no yare ya mamu san kwada madam ntina ne mi koyi ato akono obinsi timi ka kire doctor sani adane ya wode no mana no nkwa hwane sisi achi na chiri emahwane ba no timini ne sia na kopem wode ase de meye bia nsuo no ba sa ba enwura wodie no wa kan sa obenjira
so dama ye worship yan so adwene ye kura nipa jema say amen nti awurade ka se nyama adwene na madwene tie ni nipa nye that is why nyame ka in Genesis so wanu ne ho so bo nipa adia ni muatirim ani muatirim pranko ya bo ono ompam otimi nyinshan awu nkwada 32 prako obeta ho mana num no emu ba se 15 baba banum omunum ya 15 so baba banum obeji omo no prako opportunity me wo 3 obeji omo na matri ni nyina num no odi ase nani pada sani awu 2 they are also 3 or say too much me basane utiemia dia odi akoshi shawon sahoni ade ni nyina ko sane I say aduba ko sayim Psalms 7 go yanko 7 Psalm 7 verse 14 to 16 Psalm 7 verse 14 to 16 hwe oreko amumuya wo mote wase hwe oni ba sisuri ko amumuya wo na onyinsai ohaw montia haye na onyinsai ohaw na owo atoro watu amena otutu amena na wafumu that's right na ototokura olituo ni mu what is a tokuro na otu ya nu akoto so na wachima yagum na ni musuo lisana bebua na tifi ewurade sisani pa wote sano umusuo ba sa bebua watifi wonkwa na nyina na mim adu na pampam na mim so badru na pampam what is it ebi sebia oi ebi di sugar na aye ebi di ade anu odene ti asebini yo abortion enipa esi amika say ebi asalai your hospitals be o Kumasia ane ne nkra ne nkuru asia on your doctors re do amuye ho adwuma ani say brami anyi ntugu odi asia we abortion na be 7 million be 5 million to 8 the day about to be a journey na so doctor and you call about so do every day we try to set every day be a time every day be an kwada time kola ni ho wa form one year o 319 or free will be bia akaso ba matured me a unit time me do am ko machine na machine na jam won obi so ho anu di acid agusu na nkwala na nan na sani pai akodira so dem se nyame ha abaja udi gana ti ha udi wi ti ha o ko bon samjim ya na karo kra tirawo maba wa mu ko school ne maba wa mu nam kurom ya mo ngare ya nsoma wo 10 when o ka say obi ba okoti afiman secondary school ti afiman ye yugo tora ti mun kuraso obi so de go tamu man secondary school o yugo go tamu no adana ni obi so de ball aso na manani mu jo ga so ye bida o ba wi e satade abatna so dem abeka so ye virgin sao andi ni musuo abasua obi they are so damn sukodo minyama fo ni sao o mani mu a o moa tira msi mu hweye beba tira ya jo na ni jo oso nso ne me gugo tamu no bo ansusia wotwe nufusia ba no nufu mu no agoro na de ketwa chiguna wu chigu kasem ni me pese oti afie me de amse eni yo nyina ani ani ba pleki satamu adwani ni yo nyina oni so obi ayi agu 10 times obi atwa 13 times
obi atwa 5 times wakum nipa mako edo ne akyire wakum nipa o so ni masa na te so ya sia wakum nipa mako edo and supposed no bidi tu oburu obi no who so dibem and I saw them ya church wenum nyina kure kwa emfaso nsha condom kure kwa emfaso ema condom kwa emfaso fa family planning she says ya ho ni nyina ya kire ema kufuo no ko kire kwadi asia baptist ya kire ho assemblies ya kire methodist ya kire pentecost ya kire deeper life nyina do mo awuram nyina trouble now adia ba ko me pose woti asieni brother anyimani se boni o na me da bia me bon kwaje ho kokko me twini padwe sin kwaje so ada ya su baba no wo sofu magiro onyia no ma o amu obi nkum wa koma nko boni amen adia bi ba so dem ho the betimi aboa ne say go and ask direction from the Spirit of God. Amen. What's all about Jimmy now? Should you actually be a certain sunny panel? So, my leader, or my cool leader. Well, we don't know leader, so about trust me in our Mamako Buncham. May come what? Jerusalem, amen. Amen. Tiasemini, Ezekiel Suba Kasembi. Ezekiel 16:35 to 40, 16:35 Ezekiel to 40, 35 to 40. Ose anunti odwaman 40 awurade asem. Ose odwaman 40 ti awurade asem. Sa awurade Nyankopon sie ni. Sa awurade se ni. Esanse wo hwie hu figu ye. Esanse wo hwie hu figu ye. Na wayi wadeja so. Na wayi wadeja so. Wadwaman mom. Ama adofo ne achiwade abusunfuo nyina na wo ma onu meja ni nti hwe me de behia wadofo a wafom onu nyina ho kenkai osina mabowo na wotane wonu nyina so afiri wafa na mabobo wanano atiawo na mayi wadeja adi akire won kenkai na wahunu wadeja nyina na me de emma waresefo ne moja gufo atamuo bebu watifi na mabufu shem nunkontwi moja won se wo se aka no oi moja wo hwegu ye ni nyina wode bebu ya watifi betimi we jamaso amen wode moja ni nyina bebu ya watifi enkwala dodo wi woni nyina kra obebu won hoten nyasam kitwa go sanity o wanka sakura wokra adi so benyankwa nkoda dodo a woyi wo magu say ba ku say mienu say me ensa say nine awurade say wode sa ni nyina wode bebu watifi do wode bebu watifi asi Ezekiel no 35 to 40 osina me de wa hye won sa abere wo ba hye won sa na wadwiri wadampan obedwiri kai Ezekiel 23 so wawro won tade na fa ho nwene ye fefe no do Ezekiel mesel 23:31 Ezekiel 35 31 to 35 Ezekiel 23 bana kwan so na wonam ti asemni yo wakasami tire obi wose onua ba kwa so na wonam intimide ni kuruwa be hye won sa ni kuruwa won sami na me de be hye se awurade Nyankopon sie ni kenkai onua ba kuruwa emudo onua ba kuruwa emudo na emutire no ana wo benom enua no na wo benom dodo a betimi adie no bedane asesere de ne afidie ensaboro ne awreho ahodwire ne ahoyere kuruwa wodi odi ba yawo ma no Samaria kuruwa ne be o ma no awu won kan no enam de wuyi won gu ye ni nti o ma ba ya ko ensafo ani akohwifo oba boma sewon because one prema de hoso ba na ama what is here no di kuruwa ne be sewon sem na wano ma no eye musio kuruwa that's right
what you say was say a kuru wa de show nsam ana munyi say to go nti je me so amen no wanum say kuru wa na no enkwala na wo so o maka no de aba na wo sanka no wo mo aka no Awurade de nsanom adwamammo efidiyo what you say what the musuo how ebe gun kwala no so no your benefit. That's it. No we was sad musuo na bua wa tifi for sure what say Yankopa Japade. Yes, na katua nso what say the radio catch so for the last and tracing kasam ya sofo na ntel ma wasafo the next time you ma we you say to go jo eyamusio sha aboa kura nyem na yare ya ba ho na aboa ne pon a mi dwa ba ko apon na nsa wawu mi dwa ba ko de na na aye ne ya no wa pon no nyem no pon opon no wawu ama maya tutu formation won say de ade ne sitia na me de suade ya ni pakora nyem no opon a etesen na wa ko ami ade akosi shoyem hwe abusiafo mama yanya de honam ni panipa ka o yem follow Bible. Amen. Je me sens amen. Amen. Proverbs 6:16, 17. Adieu sana urade tai. Dia to sonso ya de kra chiwade kenka. Obi oya proud and ya tranton. Tetchrema. Atro tetchrema. Ne ensa ehwie moja edibi. Edibam go. Ensa ehwie moja edibim go. Nyame chiru. Oh. Nyame otane. What you say? Nyame chiru nyame tane. Me pasha, we yam show. None. So for any man day. Consequences na kache Awurade say Awurade fama me muma tanko wo seyim. Ani amatimi akire wo. Kache Awurade say so dim be kojam de. Ani atwema so asase so. Kwasambao. Asoche bia wo so de manam. I'm prepared. Ani o kana sa de am no ya twen. Emiya wa no nka so on fa nchew. Oh no on fa nchew. Sa soche na amadia. Na woni so on ka on fra ne ma. Ayela. Ya sa o ya yerafo. Me ba che wadi ase. Me sraw anana pai ani diem. Je be so amen. Amen. The akosuru no Jeremiah 1 verse 4 down to 7. Jeremiah. Na Awurade semba menche se. Ai, Ni nya nwino ya furumu na miniu. yanhwe. Abofra ni nyamato awutwa mu no. Awurade si wonim no. Oni no. Nya mfredi mfra. Na se be bua ho na de abofra beto awutwa mu. Awurade na. No. Onya mfra awutwa mu no. Te ho. What no nti se Jeremiah ma me bo na dwempo so oyi na gua. Se Awurade ajapade. Bahan. What you say? Nti abofra bia woda ya furumu no. Awurade ni no. Nim no. Na dia ba kokura ehuni sa. Wa ko ba dwaman wanyem. Na wa sa ko ya abortion. Wa ya boni prasa mumuyo. Wa sam yanka. O warisania. Na ye musuo na so no. No je so dem say bayfo na ya me say wo kwasia. Bayfo. Umusuo na so wo. Obi anya wadoye na obi ehu mobo. Amen. What you say? Na wonya fafa wo nyame ni nipa nim.
woba tamfo ma nipa ani nyame firi sɛ wosu musuo Bible yɛne sɛ na twerɛ sɛ osɔfo nkan kyerɛ wa ɛnam kan kyerɛ wo yɛne nkyerɛ nkyerɛ wo wogyina so amepɛ amen Bible yɛhwɛ Exodus chapter 1 verse 15 down to 21 Exodus chapter 1 verse 15 to 21 verse 15 na Misraim ne ka kyerɛ Hebrewfoɔ awogyefoɔ a wɔn mu baako de ne Sifra na baako de ne Poa no sɛ mokɔgye Hebrewfoɔ mmaa na wɔn na muhunu adwa no sɛ ɔyɛ ɔbarima a munku no na yɛ ɔbaa de a momma ne baako de ne sɛ Poa ne Sifra ɛne Sifra ɔmo na yɛ awogyefoɔ wɔ Misraim na ɔhyɛ mmara de ma wɔn sɛ mokɔto sɛ yɛgye Misraim Israelfoɔ no bɛwo a bɛma wɔ mu a munku no baadeɛ ma no ntena ase na awogyefoɔ no suro Nyankopɔn enti ayɛ sɛdeɛ Misraim ne ka kyerɛ wɔn no awogyefoɔ no ɛyɛ nnɔya nkɛ bɛka sɛ midwife that's right ɔmo suro Nyame ɛyɛ nnɔya ɛsiane sɛ ɔmo kyi Misraim afiri Misraim deɛ nanso they are fear God ɔmo gye mmarima no nkwa wɔde aseɛ wɔma deɛ wɔhere kaa ɔma mfa but Ghana ha yɛyɛ nurses ɛne yɛ doctors you didn't fear the Lord you didn't fear the Lord yɛnsuro Nyame menka sɛ bi nsuro Nyame majority mensuro Nyame wɔde aseɛ ɛnɛ kɔmfoɔ no te ɔmo se woyɛ doctor ne nurse ne bɔhye bɔ no ase onyɛ a against the law of the hospital ebiatum sɛ bɔhye ba wɔsɔyɛ you are serving the lady na wagye sika gu bɔtɔm nti na akɔyɛ fashion nsɛyi tuguo ayɛ fashion ɛnawura ababaawa no ɔkɔ nka so ɔwɔ da ebi awo 6 ebi awo 7 ebi awo 8 kɔlanhyɛ no kyinkyerɛ sɛ wɔnwo yi ne nufo no atuatua ɔnhyia bam deɛ nnuro dɔɔso nti anoma no nom bi na asa yɛ awo wode aseɛ ɔdra sɛ dam no ɔbɛhyia bɛma bi a ɔsɛmengo da yɛyɛ virgin ɛna bɛma bi ne fra America pɛ sɛ ɔbɛwa me na haa no ɔhame wɔde pressure bɛto so ɔpo na gye sɛ memegyina hɔ menware paa nka bɛyerɛ gye nka mekɔpɛ testa mede siwo mo ma so na mede asiw kɔ akyi ɔbɔdwe sɛ ne yɛhu sɛ woyɛ yi bia momotam deɛ mowɔ problem tam testa de bɔno mfono mowɔ problem papapapa nti mobɛnya mmare sa so danger no ɛwɔ kɔla yɛ den mepɛ sɛm mepɛ sɛ aka me minute ne mapɔw dɛ waka hɔ asi wonim wɔmoyɛ sa ma mama ne dɔ so ɛne na fara yɛ na bufoɔ sɛ menkum mama no nyinaa no nkuo ɔm suro Nyame bɛrɛ yɛ ha nurses meka sɛ mebobɔ doctors no bi di a ɛne hospital no bi di a doctor baako sɛ ne ɔwayi macro junction bank Barclays bank akyi hɔ wonkɔna wɔma salon asɛ mokɔyɛ consultation methodistfoɔ Assemblies of God Deeper Life SDA Roman mo nyinaa kwafoɔ ne yayifoɔ nyinaa ɛyɛ wiasefoɔ ankramofoɔ mayɛ fi gu ne tiri agyina hɔ no anyinya nanim ɔkɔku nipa owi akɔbu nkɔtɔdwa hohoro onanaa hɔ ahoro nsɛkyi wokɔahyia wogyimi wɔwia yɛ no akɔkom nipa na wabɛbu nkɔtɔdwa la ho akoma no mede abɔsɛ deɛ mbɔsɛ ane madwo me maame wɔtra baboro mprɛdu kɔkume hwɛ
Wadi nyame di me ye yo. What try enro pa ye so no ye na nyame ye madom wo mi na tim. Oh, ko bu nsam jim. No, o say so kura nka me ntia no so. Me ba ya mbato ya. Wa ajan ko ko. Na pa kunkum dodo. Anya ni so. Me sramo. Go, mama mfama no nsi. Genesis chapter 6, chapter 9 verse 6 down to 7. You hear ni promoja gu. What's the ocean promoja gu no? No so nam ni pasas no be hwie promoja gu. Enti na accident bebrebe yo. Enti na accident bebrebe. Ya me hada bro mu nyina no. No me dey go one cam na panan. O me se na sofu wom. Unim boni awadi. Unim boni asa sofu na di. Wa yebi. Wani na yiri kura yi saya sofu mame. Ya me na yi agunko. Unim dey why? Mame su sa ese adwane. So, unim boni asofu ma o maye. I was in a Christopher Jadi Otran, I'm a sorry. I'm in a Christopher. Okay. Jamaso, amen. Amen. I'm saying, Jeremiah, and I hear Bunso Kasembi. Or some bob woman, I'm the woman, mother there. I'm saying, Hope. Was it? But you show more certainly. I Job chapter 24, 23. Or more than Jojo na or don't want to know. What do you want to know? So, show on a quiet. I should mean, show on a quiet. Across a craby. Uja no bobo on an osini penny. Who said a you met and said, what could you show me to say you met him? I just said, my son, I can't be sad. Is it pa? Who a case of 4 kwa ye. No, me kokuwa. I'm say buy ye. Any buy ye. Woman de bonnet. Kumkwala anti wo sa. Pa boshin toto. Son of power ye bi. Ana so a wo tie me. Ba de nyame ba yo. She was ye ready. Why ye bi? Se sa adwuma me nyina wo nyina ni nyina. And any 3 days wo koya abortion. Wo de agu yire so se nyinsa na wo ja onyem no wan koyi anwu a ne obekoni kurum. Yo, aya, mama mfensia na 57 tam ko. Because some catch it for nyina ne say. Hwe yi na moja kagufo de. Wan hwe ya nkodi na bo. Enne. Sira urade na catch it so ura me sira. Anga so mfanjo. So mfa so hwe. Catch it se mi ura me sira. Me dim moja bin hu fo me dim fo. Kaso twindi afata with the money ebe ye no fama me hunam ibu na je me kra nkwa oh engoje also mfancho no mfancho na no de e ka mbo na cha ye ka kokai ka de simfu mfancho because I na me catch no the patropi abranche wako sampra ba na nyem we ya we so na die wo se so anyi anwu dia ho hwa no woni msa wo yamu yode ebedu woni mu nko na nyina na samu suro no ebebua wachifi woni wasofo awade ba shawo na be shawo